do it. Me do it for the children. Do it. Me do it for my children. Just do it. So why can't you do it for your children too? If you all can give it hand, we all can do so much, oh mama, to create my greener world, to create my greener world. Children of the future. Children of the future. Save it for my children. Children of the future. Give it hand. Save the children of the world. You can fly to the moon. Fly away. You can fly to the skies. Oh. Fly away. In the end, when you come down, things are still the same. The same people, Same people. the same faces, Same the faces. same earth, oh, the same planet. Same planet. So why can't you make this place the only place for mankind? Let's save this world. Leave this all the world. Save this world. Children of the future. Are you, mama? Children of the future. Give it hand. Children of the future. People of this world, Children of the future. give it hand. Children of the future. Sell this world. Drama group. Children of the future. Children of the future. Save the children. Children of the future. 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 You can run, but you can't hide. Stop this. There will be time. It will be too late to regret what you do to this earth. There will be time. It will be too late to regret what you do to this earth. If you can give a chance to see how this world is gonna be after you're gone. Ebusianfo mama kwa bade ba henka 93.3 FM so. The sign Donko abapa wo sema edunu. Ahenka 93.3 FM no asugusu awutie no. Na sabre wutie dia na eye Mmofra Mmere dwumade bre na so. now you're going to realize. Sani adaya ya no no. Mmofra Mmere dwumade no. Yama enkwada ne je awofo ne je wo fie. Wasi ada ya kwa asore ba bia dia. Na chese enkwada no ye mre. Enu ntimi ka se me nkwada na atwa hia mu ha se ya enne dwumade no so ya de bre wo. It's trending nature everywhere. Enu nti sani adaya ya no no. Frefre wa ho.
Frafra now for 40 yana catch a warm say. Your time na so our henkai 93.3 FM so. A poor man time we are Giabosu Koba. And in Tifra. I will find us from a man said, Nay, baby, dear grow. Aye. Yes, sure, few way I see in dear grow, and Mmofra Mmere be a bad drama. Ye near grow, nay, ye baby, dear grow. Ye be dear grow or quines from Coso. A quire a day. Ya bebe kaka yen akwotete what you say enti no enem na dwumadie no ayesronko kra Mmofra Mmere dwumadie ne duadie ne yesronko enti ubetimi akira wadwen 0594 841044 0594 841044 Afen so di achi wo YouTube ni Facebook ahenka 93.3 FM Mmofra Mmere dwumadie koso gidigidi ewo ho Midi ade Afia Ampfowaa Nipa wo bo machi dom enawie yi de me kwa be fontentan kese so yo hene ba Michael I do it for Michael. Let's do it. I do it for my teenage. Let's do it. Me do it for the children. Let's do it. Me do it for my children. Mama fa futu sam ne mbra na mfe ko fa show ene agro na ye ba be die ne fa hwehwe so ene ye bebu be eno ntie mpanifo ne nkwada am wo fie nkwada ne titu na ehia yen sanse yen nkwada ne ye beji wo mani na ya gi awofo ne nso ani kakra eno ntie ya na bebu be na ya sa to anansesem eno ntie ya de ya be no be hwehwe so e be ba nkwan na so awo fie no nipo be wi ni wo fie ha no wo be frɛ na no edi afeso ni ahwe de oye oga ye wi ana ye kɔ anansesem no so ye to ye nyina ye to bi wi a na afi wo nso wa frɛ nkwada e wo fie obi a mfrɛ na ye nyina ye nto anansesem na enye kama nye de kane tete ho no na saade o ma we kɔ so paa so ene ya to ni nyina asawram enti na Mmofra Mmere dwuma ye ba be die no na ansa na beba no me fa futu sem we tew emra sa ne da ye no no You can fly to the moon. Fly away. You can fly to the skies. Oh, Fly away. in the end when you come down, things are still the same. The same people, Same people. the same faces, Same the faces. same earth. Oh, the same planet. Same planet. So why afutu sem wa na me woni se ya tete nkwada ye nkwada ya ye tie yi This world. awofo ne titu empe bebe ne afutu ne koma awofo ne sanse wonom na tete ema no mom nyimbe ye mpani pa na nsen phone adoso pa nkwala ne phone no ekurekura wo mo na adoso enu nti no afutu ene ana awia yi mi wode ma woni se people are insesi abeto phone tablet ni hwan dia man kwada na ye ebo wo mo kwada no bebre ya research ni ade ebo pa tablet ni sa ne manoma na ebo emomade sua kwananim nanso no eho behia se ye tete nkwada no ya be kire wonom tete atempon no wo tete honom no na edu anajo aye nyina ya hia we to anansesem no wode asoma we na we di asoma we na we di asoma we na we di asoma we sani o mani nyina se said tablet any one technology yasi bibi de dian abese wiase abese ni o ma bebre enti wo ye owofo a media mafutu a me wode ma na awie ni se ye to tablet ma ye ma ni ye to phones ma wo nom se ne be o be ye research ne ni o ma nketi na bo ma de sua na akọ nanim no ya na ne nkwada no so yi pasre kakra ya to de bi ene wo mo nsre ka ensem bi kire no mo nsre sre ka na nsem bi kire wo mo ji wo mani entertainment no ya ji wo mani ewo tete kwan so na wo mu hunu se ogane se ya wonyo ma bi nkitinkiti bi na emwa wo se ne be wo nso nyini a wo mu mfiri sa ne o ma ne ho elinti ka be yanka e bi abosumi ni mu no was last Friday of every month biano no we hia nkwada ni nyina enumere ukun si ya oyiri si ya we to anansesem no de asoma kwadwo
na kwadwo so ato no na ama abusua na ye fe wahu na ya akono enso se phone no ane tablet na ne tese wo ba no oni tablet na tese wo de wanko animo enti sane omanioma no so ebeboa yie pa ame nkwada no so akaka wo mu nioma bi munsa nansesema no eboa yie pa etufo wanansesem bu won etufo anansesem bia ebetu bia no afutuo de akire ya wo moral lessons anu ntino sa tete wono mo de manyinyi ma me fo ne papa fo de manyinyi ti munnim tete ho dwuma na mu de agro na mu de ya na de me se munya timetable no bia bosome ekọ na wie Friday bia wo bosome na wie yem no na mu de ayesa de na amafie ho aye de empaibo ye nanso to de bia so gin kwada na ni wa ho saade ani mu ano wo how bi obetimi de ato anim na aye kama enti yenhwa ne yensua sane o mane nyina na emboa tete hono mu dwumadi ahodo bebre na eboa so ne yato na sawram enti mafutu sem kakra me wode ma wo no afa yentinsim yenhwa ye ho tew me ba afa ye bete nkwada ne nkane ampaya ebedwa Mmofra Mmere dwumadi ekoso ahenkan 93.3 FM so. Kwasia de bia after church. Eho ena mmofra yema won kwan na adoma chede nyamede adua won madi. Sanso ene na mmofra ne so. Ema ye ma enchechre se de beye a obeti abrabo asabo abrabo pa. Na wonyina beye mpanimpa. Se Mmofra Mmere kwasia de bia ewo ahenkan 93.3 FM so. Eye after church. Ane Mmofra Mmere obatampe Ebrenye Mmofra Mmere Mmofra Mubrenye Mmofra Mmere Ebaso live ewo ahenkan 93.3 FM so. Kwasiade ene kwasiade bia abata uma yenhia Mmofra uma yenhia na duma chede ebebo ene de mobaya yempanimpa de yie no yemfa ho chirechiremre mo eye Mmofra Mmere eye ahenkan 93.3 FM kwasiade ene kwasiade bia after church. Drama group. Yeah, what is that? I do it for my Calvin. Do it. I do it for my teenage. Let's do it. Me do it for the children. Do it. Me do it for my children. Just do it. So why can't you do it for your children too? If you all can give it hand, we all can do so much, oh mama, to create my greener world, to create my greener world. Ebusuan for your science wabo. Elenti no Mmofra Mmere dwumadi na wasogu so awotie wa henka 93.3 FM so no. Give it hand, still the children of the world. Anunti ni sankwada ni nyantna se amunyina mo ntena se monje akunwa. Na yede ebe na oba be hihye so. Na ye kama. Mimbu mi beba ako ebebe mpu na minim akwada o mane ma menda no bento ampa ne to da You can fly. me ba mebuo no ana dem bi mpo ebe be na mpo me wo Things are still sad. achichede apani moja dodo ayede nsuo fra me bo ha na mo so osura de a ede be ndie bu mi sa be no Esther ketwa osura de afo no achichide ntobi ana Yes, madam. osura de afo achichide ntobi oh okay nice one enti ana ye bebu be enti mpanifo na mo wo fie no ye nkwada mo wo fie no mo nyina mo ntena se na ye de be no be hyehyɛ so sese e ma mienu na de be fe so ye woni patre ya o mbebu be no Esther ketwa Francisca ena baba Zamo
Baba Zambo. Makatali. Baba Zambo su hobby. Entino ya de man no shase ladies first. Entino say no. Esther Ketwa. Ene Francisca. Wonu mienu. Ene de be fe so. Mebu mi de mienu awie. Entino Esther be shase. Na Francisca toa so non stop. Ye koni full speed. Wa ube gba no. Ni ayi wa firim. Ni de fofraba. Maya ready? Yes. Okay. Enti munya di mate wese Baba Zambo yedi. Enti no ye be shase ebe ni bi wonu mu a enkwada ni bu a na ate afa so. Memenye I can't say ebe fan sa but me suensua kakra. Enti wa wuti fie so fa pen ne paper tape so obi ka chia no a senia last year ye no obi ka chia no a na papa fo ni bia frɛ sɛ da bia ha ye nka ni sɛ ya ha nti papa fo ene maame fo mo fi amotie mo fa pen atrodua ene nhoma na mo tape maye Mmofra Mama no nya de Mmofra. Yeah. Afia Esther ene Francisca. Mempese meti obi anu kasa. Mempese meti so obi eka bibi gu na obi asum. Somati ase. Yes. Okay. Entino Esther ene Francisca. Mi tie mo ya siefu tie mo obi atie mo. Yes Esther na sha ase yenko. Efuto nza kire nipa nemum gisenso he adehia hu ne ntokwa kwa agane kwa chia de fe diska neto obanyansafo yebu ni be yenka nasem once na ni hwe crop sa ne nsem yedina nka no hu tutu nklane o tina di for chia su di Mmofra autofo wanofo Mmofra de na bada asie madam baba asem na kwa de duem da chia asem na kotre na ma no bo place up jana menka Munya di Clement yedi. Yes yanko. Ni o twasre no nim se ne chiachia na emum di ogina ne chi ne hu se ne chiachia sankofa wo ho ye nchi ebroko suade ebe ye nsaida klamai akakaya ne sinafa onim kan no befa so awe ne dompe senka kramai nim so be wa ma ne be wa nkoton ne di ne ji dompe ukwotu so oni ada Foma ukwotu sabo ada oni aso fa kacha abo ni so solifie so enka chen so solifie oni anu so nye so fini so na oba so wa chirechirem afefe di akakai ba mani sambu beni biem so ukwotu se abo ada oni aso kacha ni se on sorry fie so enka chen ni se on sorry fini so anya sa ofini so na oba so wo de ye be afa ne saa yanko wo fefe funu ani a hu nsamai sanka kusie ni afufu obedin so wadro na nko ni bu kusie nyari anko be hyen so na no hu nwi ne ha no da chia semtu na ye do kodu ayeja ne ho ejam ho usu da chia semtu ne ye de ye do kodu ayeja ho asa fe do wakani yes yanko afefe di akakai ba Madam Waka. David munya judges won kan hwe mente se wakasa fefe de we ba mente Clement wan want to mama wa fie ntem mente se wakasa fefe de den ba wo se afefe de den mesimu kuma no ntum na sa me pa mu nyina si abonte ne aye ade Esther Ketwa wo se afefe de den ba akakai ba mente se wa busa be no yes yanko Swensi ni Ahmed Kopo. Swensi ni Ahmed Kopo. Swensi ni owam meti kopo. Yes, yanko. Yankendi we Chelsea agroyede. Sa kra yetufu na wenti akwanti ade. Ahne pankasa. Etrente ya inja icheswa. No. Madam Hana.
Clement say me to wano kasa bi ma. Memu apie. Yes, yanko. Wana adru ni so. Yes, sir. Senka nentwe nim se ni rade ne beko yesre so afuntumafutuma nka wendi na chi anko. Aponchi nim se o se ni fira dan so nim se o se ni huni. Aba ponchire ni ohoyo tonsio shema no se nsuom gwa hodo. Adamfo anye. Ye hu oba ye nsekete. Nipa bone fo bone mpa ni trimuda. Totobo kwa yi a odamomone afa. Adamfo bi chenua. Fufu ato aba we munyam si anwa mo. Hey! Fufu ayedai. Ato aba. Ewan munyam chai dai. Anwa mo. Na chese o ya ne dan kro be di fufu. Wow. Okay, yanko. Punchline. Be man sinsuo man sama haram. Etio to etwe be madan. Mente what's saying? Wait. Yes, Francisca, what's that? Can I Madam Mary. Hey, why were we? Okay, you're sorry, Clement Betanase. Yes, Solena Clement Betanase. Mimpe de de. Eti Clement Betanase. Okay, sisi anya obaba ko be ma ba ko na se Clement unim nwambe meda Esther senia wuti a kire no awo kasa wo no den yiche no aha yesi yiche no wa fa check akrako ya mala hede enti se unim nwambe meda Esther wuti a kire wo hwemanim mesi wuti a kire no ano den no. So we didn't want Meda Esther. La ayi la. Okay. Yes. They say when I started Clement. Was one te wahu. Enti Clement shall see any uncle. And now called I am pregnant dabere. What's it then? Only I will call I am pregnant dabere. Enim gwase mfata okani ba. To na pe na homa sign ko. Enam dua so nti na homa hu soro. Tinton ye no msa na e fa adwen. Sebo mo chichi finsu ase be se o se den cheme wa ye nyina chi. To gwa so ko kwa wa prodo. Akoma mama da me to ampanto da. Se kokko se chikasa kire obunu kirefo a otina bebuom. Sakoto penimo atichide penimo jalodo ya linsufra. Se okoto se bento ada bora so embuni kwasi afise wa sha oto pen. Bibo. Aya critical oba. Hey, Esther Penny yedin. Madam anka hwe. Aya kasa mitie. Timba kan kwa mrefi. Enti wuti a kire ho nyina eba mi asabe na. Madam Debbie ye jankra ni mututu krane. Hana kan. Obian kan. Ah, o de ko. Kare na o kan. Hey. Yes, yanko Esther. Asa. Wala si asan. Apu eni baby ara enjoy. O se dai. Apu eni baby ara enjoy. Erika jai. Madam Erika. Hey, Erika yo de. Madam Metiano okasa tankura. Untimi onuama so a. E fa ko sheke shire. Eduabo nse kwanchen. Menti bi da. Menti eduabo nse. Madam, eduabo nse kwanchen. Shire mi mu. Se obi na ka che chire mu de ntina se eduabo nse. Madam menti asio. Me kura mo menti da. Enti Clement si form. Madam okay, mba ka from. Eduaba esi kwan
Clement is from why? Madam. Edia besi kwancha ya mansan dia aha. Afina makai. Cheche mi mu. Wọ́n sẹ́ ẹ̀dùn àbẹ́bí wọ̀ èsì ti sẹ́ ẹ̀kùtù o èsì kan ahọ́n a obi àwẹ̀ sí ọba tv. Yo, okay. Yes. Esther yanko. Wait me. Yanko. Keep quiet. Esther and Sura fini there. Madam sisi amekaya na. Aware nyense fufu ni akahwe. Kontomle si kwancha ye ntofie nko a. Usura warijaya unya warepa. Ye. Uju so gufa kwa ne puahuro. Try munyina ho. Kontomle si kwancha ya de. Ye ntofie nko a. Tremi mu. Dien tremi dien ti akasa. Save it for my children, save the children of the world. Ebusia, ya grow na edie. Sa ene wo say ye no. Ene ye ba bejeje moni. Yasi kontomre si kwanche entesuo nko a. Hey! Clement Timika Ebusia say no crowd here. Frenechem say no crowd. 0201 944 0201 944 Yebu be ebe ni yebu. Enti wo so brem na bebu be. And I'll bet me so after 0554 820910. Hello. Yan just one year back, Mmofra and Dacho. No, I just said to Muma and so Muye. 0201 944 485. Hello. Hello. Hi. Not to say you. Now, we did the same. Adoma catch mommy need daddy so munchim radio no confirm kakra mame. Adoma mesre mu a Mmofra ya no madum radio no kra. Send ye be ye nyina ye bete ye honka. Hello, Mmofra and that you. Hello. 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 Mmofra and that you. Yeah, it's so me pa. Me ba chodi ni baby akasa free. The problem could be up there, don't have a modern at media. Yo papa ye tie wo. Me ba jo e bana. Ben ye ko me de wo ma Esther. Come my own. When inside the na nya bol ga nya hinsi na akwa kudi akro. Na akwala anso. Ni inside the oh. Na me ba jo e won me bless ma me ba ko from ma. Hey. Man do ake ma fa from ma. E hu de man fu. Opa ni de mante. Opa wase ahem ba na man be posu afu. Dawlo fo yare na nya na ba. Me dase. Me so me dase. Sampani fo na amure to be fio na me mai. Hey. Hello. Pani fo na re to me fio to me mai refia. Ade. Me pese me hunu. Wo de afre na bu bem be ye nan. Mami. Hello. Oh, na Vodafone no dia na ekoso yi. Hello. Hello. Mmofra and that you. Enzo muye. Me bacho udin baby akasa free. Oge mama Zimbi ni atmasene. Mama Zimbi, ampomboko. Na me adumo na adwume. Yeah, iboko. Yeso ya dia boko. Ya pebe mako nan yenko. Na kwalane de na wakae no menti asiye. Dia he kontombre no. Ete so mpaso da ne no sen no. Me pa de so akate kwanche de si a shop lefo. Elo se we fine pa. Na kwanche kontombre de intio. Alo akate wili. Wakadi. Yo, okay, yes, yeah, that's it. Kontombre, kwanche kontombre ntaso. Hey,
Na dream pa na ba Clement. Okay, bia da no kra. Me dey me ti bi kra da. Hello, mo friend and that you. Me ba chodi ni ba bia ka se free. Anwa maye ebe mi 9, ebe 9. Upusu din sia upusu ti. Mmofra ede na aba dasie. Apani anwa se ni bikura na opusa ni nsem. Mama cha friend na si ma enu kwa ndira friend. Na chirase kontomre dia na chirase. Aha, yeti oka kontomre dia. O de pen fobu bebi se. Kwanchen body enti awawa ye amana ni so ni. Yeti ambu sa ba ni se. Obia ko efumu a esanse body dia beti kwanchen no. Osoma no atna na ni wawa na ni se ni oni betia. No de abo bet. So ni kasira uslit awa na ina aska aban hono wo anu bi kan to eto o tia na waya fa hono so eti ti wata abo ta wonu kwa wa tape so na ma mtro ko to mle de no so no the same enipa apansimpon ana wakọ efu ana obi an kontumre na ebi aba kwa ho ona na we ke o tia ko to mle so a so bele no o tia abe ewe ya nwambo a anwa we dia benti ase na se na anzina ngo oti e bolu de na ti na bolu de ndia benti ase na me si wo udu anu watende so ate ha yi kana se kontomre no so ene so be sada na wati o ene so be sada na wati e bia awofra ba mu na wati so etu ti ase e so oti ko fom you bia woti na ko kontomre so so na sabe na nkasa wa chire ba wate sabe ne da oh abedi se obi ekreti exa so I say ekreti obetu na ekreti ayi na dia o de bube okay so wo chire chire so ebeti super pepe emum poem kra yetimi kreti poem nyina se ekreti enti e kan se Clement ekreti ne de se e kwanchan kontomre ntasuo paso ye wiase. Hello, my friend and that you. Hello. Hello. How are you? I'm fine. Now did say o ka se free. Me did the master me ka se free Jamaica Maxwell bube mako 9 ni entie. Tro ha ye je ko teje che. Rumani suma min tino achome. Hey papa. O de yetie. O papa kagu asum kakra o de onka ngum ni entie. Kache. Ba vle den abada sie. Akaba ako. Ni papa de na se. Aye, ben na form o. Na form kitikiti say hello. Hello. Mo frani and that you. Ndi omi so omu yi. Me pa chodi ni ba bia kasa free. Na from back of him kasa free labi kro. Yo, break of fi pa cho. Nkontomre esi kwanchan ye na ka ne say yetintasu ogusu entasu ompaso da. What is aba ni bi da? Me je min ti bi da o. Na usu maye be mako 9 na ye nyina ye mfantu ye trim. Mate. Yo. Apese ye kasia aye madu fotie. You fruda isum ifia ha ontimi dani odenchemuta. Bebe amano amane so ama. Utre du fotie su di gofra. Uto wazofo. Udem bra kofi. Hello, mo frani and that you. Me ba cho yenso mi o. Me ba cho di ni ba bia kasa free. Odo na ye masa bebe matimeri asa. Achimadi asami bi so. Eyi aka say kwanchan kontomre ntasu mpaso da. What is aba ni bi da? Me ba cho mateda. Ye ti obu sa aba ni se o. Ukoko. Ne to du se kontomre bi si kwa ho na se ebia na haba na e from nefa. Obi obedu obi aka se kontomre we de na haba ye ku. Asa ye ku. Enti na nam se na mpanifo di bu sa aba no. Se kwanchan kontomre ntasu na ma na efe.
Intina penfo de boost abe. Ti wano na wode ka no. Aha, nyante so na akwate asoso. Ano na wode ka. Oh, okay. Unzu nche mu mu da ho papa papa. Ba to me bene so. Aha, to aso. Nanchi, oh. Yeti o. Ana yankwase so ane nam de yankwase anam. Ana edwa ba to abagite ma abusia ko na mu no wo. Ana frenship, o family frenship su free a omo nyina ba ko be san no ho. Ana usro anafo danso a usro tan wi yana anafo. No. Sabe we da me te me sre. Hello, bo friend and that you. Me pacho di no baby agasa free. Buadu atamana ma. Bra yetie wo bra buadu, Mr. Buadu yetie o. Pacho penfone bugo bite ina kwanu nya asala. Ana mo su pe do di gane po ni. Then increase na nkwasi esu ana nam de nkwasi anam. Ana kunti ha ya ne tia na eto. Okay, yeah that's it. Hello. Mmofra ni enda achi o. Enso mo bia. Me ba cho di no baby akasa free. Me di brother Daniel, free atimoda. Brother Daniel mpacho e ka ne say ye bube, ye pebe 9 ne enso ye de ato ye tirim. Okay. Ebe di kan no. Obi bi ni aboa bobonu ya. Nanka beto ekuma de ama no. Pacho wat be no. Me pacho mate pa. Ena ne etos mi no ye. Opa ire emero abom asha. Shewase. Ena se oyero ya eze sabi se yam ya. Enjeze fire check. Ena abro penchiwe bebre no. Enchiwe eburapate bubono. Simple. Udem. Hello. Mmofra ni enda achi o. Entumi enso mu yi. Me ba cho di ni baby akasa free. Kwasi nyantachi achima sene. Bra kwasi etie wo ya pebe 9. Aduane hienti ana afon eye mienu. Ekura ebekum krama no ana to na pampam. Okay. Aboa serwa omutam kasi a itu de hwe. Akabako. Ayonko grunti ana aboa koto enyetri. Yedase. Hello. Me ba cho di du baby akasa free. Efemi aboa me kase fa tia. Bra ya boa yetie wo. Ebe 9. Ai pania wa tlesie tie Mmofra na career no ye kana carefo a ye ka le ka ho bi. Baako pe wo. Yasra mu ama Mmofra mfa ayi no so. Text message line so Mmofra NC 0201944485 ne so. Hello, Mmofra ni enda achi o. Me nso mu yi. Me pa cho di ni baby akasa free. Me di ni doka sun ka se fra se ni one day o. Your sister doka si etio ye pebe 9. Kusi enya fufu a obedience we draw na enko ni bomu. Baako. Na fududu nti na aboa koso we enye 3. Mienu. Sento ye no nsani e fadwe. Miensa. Bo fra e de na bada se. Wudem sister doki wudem. Na nkwada mutie de. Ma. Mutie. Yes, madam. Missy mutie. Madam. Okay. Munjai dede no. Dede. Munya dede na muntie de akoso do. Hello, Mmofra ni enda achi o. Hello. Enti abene yate a mpanifo na fra bubi enti nkwada no mumfa ntum trim. Ebeni bi wodo a unti bi kura da me kura me ti bi da. Hello, Mmofra ni enda achi o. Hello. Mmofra ni enda achi o. Me ba cho di ni baby akasa free.
Na Samuel Pacho ye tie wo. No. Okay. I will train uncle Oga na homa ko. I will train on my child Ukaka. I will train now watching. Oh yeah, that's what train Uncle John na homa ko. I will train. Na will train na obi me no chuma so. Na will train so ni mo homa. Na kama manso no bedroom na oboko koso no na wo try akira homa ade akoma to na sata no so na ni bue no na ya no no wo ni ma wo e je dru bra ye be bu asa no ana oboko koso no ani bu asa no ana de awo twene na fi ma so okoye bu asabne bu ka woni pa no ana ne ko fo se o na o makoto na awotwe tata na ne homa adu oja enti nyo hwe ana wan ko ja na homa ko awotwe anko ja na homa ko ya dase papa wa kire ye mu awotwe anko awotwa nkwa hia wankodwa ne mama ko okay di anya wotwe awotwe mo de ato mutrim de yes madam ntibi o mo da show maso mo ntibi mo nyina ntibi mame why ohene baba mo ntibi mame yeah nkwada ye play no hello mo frani enda chi o Oh, me show musi. Me pacho di ni baby akase free. Eje kumini odan kwanta. Yo eja yeti o. Penifo se hwa musuma menti binti na twimenu enam. Ye die minti na hoho ye den esuru ye. Ye hwehwa ye bohunti na ye titere boa. Hoho Siya no ntena na yechiro ewie. Usi oho te ho na kala aso. Siya no ntena na yechiro ewie. Yechira odan. Ewie avia. Aha. Yeso ko ade ensan ye obo ade asan. Aha. Okay, that's ye giant dance pa. Wow. Just ensem bo kwa no poto. Omo poto. Ti wonte di agire ye chirem fi kasa de hello mo frani enda achi o moye me ba chodi ni baby akasa free me deni ukras me kasa free community yo papa cho ye ti o ebe na me shase shase mai di kan no ni se ho chi na edi ntina aka mai e fan yiro bedwam Bacho say ni say ho chi na edi enti na aboa krama ofan yiro bedwam one that number 2 humanism mintina atwen bienu enam eno ne yase aye okay okay eso no eno so otwen ne ayi awotwe de no so ye different enti yanko 3 okay 3 don't yeah no mon sana ye faadu ne last one no say obenya safo ye be ayenka na sem udam ave ohine ba mu nyina ate ne clear ave da mote ne clear ho okay hello mo frani enda chi o me ba cho di ni baby akasa free Ukasa free manso abo ajibu bana yetie wo Intinto yetia to mane bejeni nku tata Oko cha koto bo mwana hu chanya fonchoye Uko koto bo mwana hu chana fonchoye Ampa yanko
Abewa open kire na pata bubu. Akaba hako. Yako. Oh, abwaje line nye kra. Ye, abwaje line atia tom. Abwaje ya de pa. Abwaje free manso. Afei, ya time no koyie pa. Ya nto na nsamba akoma ebe no. Kwafo ni je ho na eden so. Utimu se enkwada no ehia mo. Enti na meka no mpanifo no ya amome yempe daba ku bi ne yenchi ye nkwada no ntena se. Ni embubu bene nkyere wohu ebeboa pa. Okay, ti ba menko ne ye nyina anansesam me de me gbo udin a nyamu nyara matimi ato bia time ne ko enti no me menkra me de ne mento me de soa sweetie ti montwe mic ne ma sweetie na ha ohene baboaye na sweetie ento na nansesem abrebro say no na start abrebro no ho bra abrebro yes mara sweetie yetio Abrablo ane enkwara ni ese ana Mami biese swimming pool and I was ekutio. De bia nkwala ne ba no mas ekutio no masan swimming pool no. Ana dane dia mami ne sesam sioni na ana de abuogumu. Ana omudi ekutio ni wie na penny tom o se kakla bla ne muede na kakla su tom ana ka Teria se kakla Teria brane muede na Teria se dabi and debi baby na jito and I de ba jiku bye bye. Akara biti ma oh, sweetie. What's your brother brought here? We don't to be down. But my share with you. Eddie Tom, where are you? To say, Bibi wom, or dear bra, a body baby should tomorrow. Oh, okay, mommy, I want some more sweet. You are another one. Yes, Esther Penny. Yes, it's you. Yet you Cabra brony and just woman. I've loved you. Wow. To yet ye, Madame, Mr. To yet you. To yet ye, Abrablo. You. And then Anita and answer. Ana mukonya ska ofom na Anita de ne de koton kuku. Ana answer de ne de koton vai pon kwa bodam. Anita Tony kuku sa na so akofa ne bike pepo titi TV. Ana me ko di tea free oba sa na ko pia. Anita kuku di hwegui. Ana mu call court. Ana mu ka say ana so ba ka brofo na so ba ka twi. Ana so me ka brofo no ka say amu jump the gutter, skelebush coco na Anita, skelebush coco na shegu. No casa, unu dear the satu view. Amu jump the gutter, skelebush coco na Anita, skelebush coco na shegu. Another some of tea said, clap for her. I am dancing now. I'm jumping the gutter, skelebush coco na Anita. I am jumping now. Gota. Skelebush. Anita. Yes, Baba Zambo. Abla Joe. And then enter for me enubi. And now mammy ato guitar mom. And the mammy can say Mmofra got to one Mmofra Mmere no mabebo. And I kakra the one find down got penny the one find down got one kakra the got two. And I'm call for my. I'm na na make us be a main de no boy. And I penny, ne mammy 20 pesos at our town of the tie. And of fun, the man bankuta.
ɛna ɔde taa ne kyerɛ ho ɛna ka sɛ kakra bɔde na me hwɛ ɔbɔ na ne de na de na ka sɛ penny bɔde na me hwɛ ɔsɛ me maame bankuta tenene me maame bankuta tenene madam sɛ mam to yɛ sɛ de bi kani bi allo madam ampa and you clap for him. Another one. Okay, Jana Samson Yebuno, your time no, our time is time, your time no, I be enti Felicity etitemuho. Feeling so back Canada, Montomobo, Mesa Montomobo, Philly, and so Canada short. Na yanko, eti Philly you su Clement Mike no. Aha. Philly yanko. Clement Mike. Debi chirawa yeti o. Tenase, what tenase ebeba? Abrebro. Yo. Enya ni mami bi. Eni ni kunete. Ena na mo peba munya. Na Yakupon ya madum na mo wo ntafo. Na ba ku ya kokko, ena na ba ku nsie tuntum. Na oba ne ntiase no bisa ni kunu. Ena ni kunu ka so wense mimi ye tuntum, ena wo so ye kokko. Nti tuntum no efa wo meme de no. Ena kokko so no efa wo so de no. Nti na eye ne yile no eya. Nti na ompe tuntum na sem de bia na tan no nti aduane kura na ma tuntum ne hyehye na kokko ne de wama na aju kakla omu danso na de tuntum na wama na da form na kokko ne de ode na kotum paso na ne ku ne baaye na ka se na den na osusa osi wu de osaw ne de opesun sa ne ku ne ba na ka sa na nkura nyiye na maame no peso ku tuntum no nti obonkrofo pa se na mango tree no mo kotete ho no besuma ni se enkrofo bi be yi ne niam abegu ho nti ya na wakoje abre no nti okono osuma ne ba no ti ne ba ne kono hu se sofu bi plichi wo ho na okọ jina wo se otie bi nti otie na sofu ne ka se obi ansuro nyame nti nani maame ne de ofie no dwin se o maku ne kura wie dada ena o ka kire ikoko ne se onko jinie mane mbra na sese o maye de o mu de aba nti okoye no na oduru mango na se no ena nkrofo ne chi kokko ne mom no mu ku no ena o mu ka nyame asem ne wie na tuntum ka se ene maame asoma mi de me nkohwe se o ma be yego nti okon na o maku ni nwa kokko na to na otremli ka no koka kire ne maame ne se mama kohwe se penny na o ma nkrofo bi atwa ne tie free so no nti na ne maame ne so heart attack na o ye aduane angwa aduane na ode nanim butu na nanim ewro nti owuye nti ni ku ne ba na ye ne ya ti ode ne ba ni ko school omutu free baby omo na ode ko school na ne ba ne be ye doctor nti afutu sembo mpa semu nyina munim sa ane tu sembo mi time ne konti yes grace ogre why be ko ananse sem ne yanko madam osi onibi yes madam abra yo enye ndi sofu bi no si hwelu bi anwe kramai na sofu ne so kramai oni fie sanda no pe bi sofu ne kwa asore odru kwane ho na ka bo ne kramai no elo friend ne ba ku fi se o mefa kramai ne ngotu fie o ka kire ne ba ku fi nkofi ne so anti nti sofu ne wa asore de mu preachia na kofi nkofa kramai ne ba asore de mu onum eno be ka kire ne papa se o se dada na so se kramai na me fanya den o se ko ka kire mama se muntutu bi monnuwa bi mo fa bi nyankwan hallelujah muntutu bi monnuwa bi mo fa bi nyankwan
Manan sema mitu ye said do senya rebi nko na ebi mbra. Eni na yesi ya chiamu pi. Oh, me time no. Madam, the time is up. Oh, the Hannah ka short one. Last one. Bro. Yo. And I'm on just so. Yo. Enya ohini bi ne yire ne ba. Ana muti kro bi a friend say why bi ajai. Na kro na muti so no ohini ba no na ne ho afayie. Enti kro mu amuwa ne nipa na apɛ no. Na afidie ohinu so wase wantimi fa ne ba ne mo bi a. Enti wa ye hyehyɛ se wo de enkwan ya hye ankasa. Da de senkasi emu nam so de nya asam ketuwa. Wo de asi wo se wo obetima no ni na afala de o de ne ba ne bechew. Na kromu oni pani na osi nipa na ne hu yan to de nipa start. O de nipa na baye nipa na obi antima no nkwan no. Na jatan so aba shiri na de na hye no no agasi wo. Na we su aba no abefa na hye no asu wo. Obi akowie na ka abo aba kopa ne fa na chechedie. Achechedie de no onyansa no adwen. Enti oba opese enkwan no juo nti oba no fa ntumago. Ana opeja enkwan no se na nei enkwan no se anum nani ana. Na na se ane opese ajuo nti. Na na hima enkwan na na se anum nani ana. Jasine enkwan na na se anum nani ana. Ni na so na ejo. Ono di twa wiase odi twa ho na ahia. Obesi na na so na enkwan na jo. Ana onum ye. Manwe se ma mitu ye e twese ntubuase ye nkunimdie. Where your monster mano. Another one. Ebusian for her any did you media no besie. Your time ne ye papa. Nyami aduma da sene ye besia. Etina me mamu nyina baba yo. Mmofra Ohiniba Michael de yakwa Belfontaine takase no so yeda mo asese mu nyina mo jebre na mo tie ye Mmofra ye nyina okropon ba se ya do mo nhira mo mako nyame adoma da se ne behia ya no aka futo no se nkwada na to da bia na wagege o mani kakra no a kyerem se tete ho na we ni e na ye je me das